Yeah. Yɛda nyame ase deɛ wahwɛ yɛn na waboa yɛn na wama dapen yi akɔ asan abɛto yɛn wasomdwie mu mena no se ne din de ɔtotoro bɔ nsu tete kwapora mmoa nyame a ne yam yɛ na nadɔ yɛ ɛdɔɔso yɛma wadwo ɛma wakɔ aba ma ɔpɛnhyia pa ɛde ba FPN online TV so dwumadi a wɔne gu so a wohwɛ ɛyɛ tete ATENPON ɛnɛ ɛyɛ kita wo nsa ne dɛ ɛtɔ so dunson ɛna yɛwɔ mu yi mɛma papa bɔ me kita wo nsa ne kakra asa na sɛdeɛ na nso kura wo nsam sɛ wade ne kura ne bi kura tontrɛw kura wo nsa na asɛm bi ɛmfiri wawora enti ɛnwere yɛsi nkonnwa a yɛde wo ntoa ɛwɔ wo fie ne wɔborɔ no mu ne wo nnwuma mu na nea ɛnnɛ yɛpɛ sɛ yɛwɔ na yɛne wo sua no yɛ nyinaa yɛbom na yɛsua yɛbɔ amanneɛ sɛ ɛfie ha yɛnya si nkonnwa a ɛyɛ adesua yɛmo wakɔ aba nim na wo nso wagye yɛn so yi yɛnim sɛ nyame adɔm sɛnea yɛn ho yɛ wɔ ha yɛwɔ nso wo ho yɛ saa aka sɛ nonum bɔ na wɔte sɛ yɛsi ntwene mu a na kyerɛ sɛ Agya kwadwo Sarfo ɔne wakora Albert Kofi Edu atena ase bra na bɛka yɛn ho a na frɛ wo nua na wo nua nso mfrɛ wo nua sɛ anwummerɛ yi tete ATENPON abadwafoɔ atena ase frɛ no na bra na yɛmmom na yɛnsua deɛ ɛnɛ nea yɛhwɛ ɛyɛ asiwa ɛne awowa awareɛ asiwa ɛne awowa awareɛ na wotwumi no atwa mu no yɛhwɛ bragoro papa boa yɛ ma yɛhunu mpasodeɛ kɛse a ɛne anuonyam a na ɛwɔ bragoro mu ɔma yɛhunu sɛ yɛamoro obi bra nea ɛto no sunsuanso a ɛba no so ɛnɛ kyɛ sɛ ɛnyɛ akɔnɔ saa nti nananom bɛtumi aboa yɛ ma nnɛ nka yɛasan dan yɛn ho na yɛwura mu a bia nka bɛyɛ akɔnɔ ɛna na ɔyɛ no keka na nneɛma no bi ayɛ akɔnɔ sɛ kamnya bi hwɛ yɛ nka mpɛ bia nka menya bi kɔsi na asiwa wɔ hɔ nti na yɛhwɛ asiwa ne awowa awareɛ ansa na no ma menkɔ asante asɛkɔre na menkyia nana sama hene ɛne na yere mama gipsi ɛwɔ mo adwo nwummere yi na nananom a ɛhwɛ nyinaa nso ɛwɔ mo nyinaa nso atwe papa ɛmɔ gyegya yɛgya pani mpatwɛ na video no krisadom yɛdagya ase papa Albert Kofi Edu ɛna waporo no mmerɛ mu akyerɛ wɔ yi papa nwummere yi yɛhwɛ awowa awareɛ ɛne asiwa na yɛbɛri ka asiwa no na yɛaba awowa no na ansa na no wei ɛnte ho boa me ɛnɛ yɛ kita wo nsa bosom mu ne yɛwɔ yi ade na nanom ka kita wo nsa de na wom yɛwɔ polisio boaboa ho na yɛafuo na yɛbɛduru ha yi deɛ sɛ kita wo nsa asɛm bɛɛ na wom wei deɛ ahwɛfoɔ yɛde wei ɛpra kwan mu ansa na yɛaba na adwuma ne yɛre so baby ka kyerɛ yɛ tiefo nyinaa tiefo gye osuo ɛdɛm ase sɛ abebi a monya kwan na monya daagye ɛhyia yɛn tete ATENPON ɛbɛdwa ne nyinaa de bi nkɔmmɔ na yɛsua adeɛ
Apa yenti abosumi otu de kitawonsa ese se abosumi nyina wo na sa abosumi duru na ebu ayede edu abosumi nzumu otra de ayento abosumi nzumu na otra de ayento afis ka sama ayede e kom so wo sabe na bro nyamba bofre o bofre bofre si nyo na obehwe hia fo ma ti o bofre mo se bofre na asopa na so se ka bebre na kwati bi ede o mo it is the name why it is sabe no wa shawon so akita sa obi bi ade o ba do sabe ko fa de ni kwa so fa yo that's a good ground thing here obey de o sa no obey de the do have a year no fa sa ko je dia se eye papa piao ya se ho e ni kwa yi kuram yo e de ma hefo bobo ni kuram bi ana wo ntina kura sania yemu bi ntina kura na edu sabre ya eburu ka ekira eno a enyini ya wubuwie ene no so enhoa a de ka baguma yeye ba nche no so ayi bibi ho bo fro so a adwudwu komano yi eno so so na wa chini se guru ho yirba nyo no behwe enyanka mama awanya bibi adie asopa enso oya ndem bra ne giso adwane ba no so giso yi no buru kita wonsamo kura wonsam we de emogu afi na ye ba ya sempa no so papa Agya asiwa eni awowa asiwa eyedien na awowa enso eyedien na fi ye nyibre na ye ma ba mu kakra ma ye mra siwa no ye pese de siwa no toa bragoro no so o ma ye hu se du sa bre no a ememma tro de wo ko ye kohwa baba ni mpoku a se jeje so ani nti obi a mre mu ye to kon ma ye siwa na sa na be ye de ibi ka chi afo nyina enti se na na otwumi se ye yesu bragro na kasa mu obi tumi nya wade bragro na kasa se member ye tawade no ye de ni hwehwem ma no dos to go ho hu na ho ayo akono nti sabre na no na afi ya start say ye de ni hwehwem etenu okra no se awade na e kasa ye asiwaro kwa tumi epie ho no bi osa nti go na onyini se ye ye no ho ade so ye ade sabe otumi esinet wa go no bra wi no itumi le twa so sinet aba asiwa no odi obi no so we bi mu tie wi na wi asembi wo mu a me bi sa na asiwa no ye awade a na account for for your first award no ebi ne award ni bi no akwa na first one kwa ye no kwa ba ko no akwa na esiwa award ye akwa na first one ba ko na esiwa award ye ese menya no me wa no so onyini ti me ne papa e kasa to wo se oba awagro no bra na yi adape na oba gro no bra yi ogro no bra wi a na oduru ne pani afie so a men manoto no so beba bia ba ho a manu da no so enti na ese o si no asiwa papa ense bi wo mu a me bisa na me da se na ye hwe awaware no so na wawa no so ana so ka ye hwe ubi ani ama ye na actually awawa de no so de se odu koko opeska efu bi cheneska no unya ne eso what's called fa bi si awa yo enti wo sika wa de ma da koko ana da kusi awa wo dan ya da kusi awa ka ajapade bi ana da kusi awa na se woni bi ajapade de sa na wo baba eya da wo da kusi awa wo baba no ajewo o de si awa nti ye do ba kusi awa nese bema yo no monye ben omonye bema awa se o de bema ko ya omuje na oba de no se ye nese no ko ya ware yo aware nti na yo te o japade a
a song bo and the second into the Kusel. Yo. It's Yema Yen and Anamo Midi Canipi. We saw a penny and I said, oh, find him to meet the big Kusel. Can it attend the now home? When you don't go, no more look at our and I'm a cow with the internet or some idiot jack. Hey, I say we had no. And yet, yes, I'm better. Says to our brother, yeah, Chere be no, I do go see our one na Musama. Yes, but that's it. Papa Albert could be doing what be you made any actually, my neck. Ohrunia, ye be the moon common. Awa, and then as you are, Nina Wawa, and you ever share as you are, Nova. As you are, no, but the Manitono Swa. Then a member Ben in a womb, and I said, no answer the Manitono Swa, Keke. Say, Odo are not too, she said, about you, Bekan. Nti me no amoyi me bua awofo mo ahwe no amoyi no nyina aware no reso o shira na se no o bo no hoka eh da bi o bo no hoka pa ono odi si no o bua awofo mi ahwe no na papa no ntumi hwe na de o bi ma hwe na de se o de o hwe na de na o pe nti e na o bua no ahwe no e wo bua ma se wa no a o de si nti o bua awofo no I'm working on. She said, "Obeying a do our expression. No kind of idea, no one." No, a consider him. A consider the blue. A consider woman. I was a woman who was from a piano. I consider myself. I go from women, or no guy would have some me cry on fair. Me, our name was to see. To me, you're name fair. Or by not Skaka with Yamon. Or to a year, no Yamon, Kaka. That's also when the idea said, so look at me. And two Kuba, Akola, only to know who stand for no or toy, and you be not told their manner. And money to me, that's all who knew our demo. It's the Oha no yini. Nephew, do per se, I feel very no hardia. Fence when you know. No papa na we ya obi ohon ma o ye be no abaye no ade ntie ya de wade no ntie ya onyini pe na ko no ade ayi boko no onyini a na fe hwe se no wasi aduru no ke papa na wo so onyini aduru na o timi ka chose me no a obi awale me no na se akwansia wo mu kan ye wo apada ka chose mo ano Put up in more than into our Kalana do so in assess of Effie, the purpose of a better one day was a poet and Pema. Me and you says you are not meaning say a plan between me. I can say me actually the beer now. Winning, said the hour I see a man a young year. You are one answer opportunity. Yes, my women had it. Hey, and then see. I see one castle with some. It's in a benefit to me. So when you see a see one, Fata Ponche, the Yano. I know here. So, when you see a see you are Fata Ponche, the Yan, which in the Gamway. Papa, among one easy. Jessica, I could say to you, Fata Ponche, the Yano. Nanya be over. I'm my one yana say, as I know wine. It's a woman. So, what can I move you penny for so somebody? No, Bassman, I am on Tomrabia. Or Basso Tomrabia. Is there no onion you saw Usiagune? It's a year. It's a year, say. If you want a better banner, a gano of Abaya and Papano, have a catcher, say, Colano or so on. Of course, all my wouldn't be our car. It's in a lieutenant and when we in Chili Button. There's a walk out wearing
men na say for nothing the unya fi eh nemu awe ho ayi kakra wo se abusua bi ho no ma no hwe bra wa bra kwala no ho no ya na ofi bibi dia betata na pata na kasa no Agya dia pata wa awe ho enya semu o ba betata enti akura so o waro nti abusua adwene ho a ye ba betata ni apem duro apem wonu apem body apem eduro ne ato ba yere bi mi asem bi aka ho ne de abrawo da ba skanka ho skanka da apem duro uchi yo abusua bo na bi ato akoko ba ko bi e da ka ne de abepata e ka boy no je ka na boy ne de da bi wo ye kusi kokora adwuma e kutu duma de o tiwa no ma wu abinyade so that question we say eni no Agya Sarfo aba eni no asiwa no wada no kwabi so wo me ba honam amane hunu bi wo ho eno de eti eda so ya nya na asiwa da bi omo de din ni kakaka bi abati so caution okay no you hold my dear I love some say nipa no go school bra osmeshare mo na go school eni school fa ya pende aba no afẹ na nursing training ya ma afẹ na joko school no afẹ mrante no office school ono na afẹ ya odu ya na fe ofẹ nka on fe onka onya ne se so ka obo ni a na ayeka ne de se o ya me ba bi misika o ene ma ji na misika o no ne ya o ko ko no kwa ma ne se na wanyini no oyina be ni kata bia na so sa na ya o ma receipt obi mo sika faso eyi o se o ji receipt no to ni eni ezise ana o to de o so ya mo eni mamu amoba so e basira mo akwa bo se u bo ni pa de receipt na ni ba nye enti we receipt bia ni receipt bia ni oni mi ni de osuma so nkomo o se ebe bi won so a otumi ya ogodro kopie ko bi a wo beko suampon de se bia wadwene mu eda ho wawie ento asosugo a wo beko suampon de se wo beko teacher volunteer chire se nursing for dia se bia wotumi adwene fa adwene sabre bi enwie dumotwe wotwe na wagye atumi se menhwe na okowi abewa na wo yira ka kyem se odum se hye boase a se be yibo na pa wa bembe mu asante Ghana ha na mra bia ni ho no de pop to se ba hwe wi na mabod no ka wo so mo ade enti no dum sika emiti no se emiti no se uhwe mu yire se wonko bo kasa ka tesa kasa papa ni yawie kan o yawie kan sa se mu yesu no eba bebre nati bo ko esa ni ma fi sudu yeyem isudu yeyem mama ne yehu o suma se ne yanka hey ni wo foko bre mo gogo no ko obi anka ha yo bi o tiwe o ya ko mewa o ne Saturday there da fi da be here books you no amana no ato the school fees no na man no ato sa na chema fine what we school nti o we school na da fi adwena sisa wa fi onye ne se so ene ne mo pono mbro ko se onye me class nti se ke wa ko tu ambro wo so na na gudu bachi afu na do no abure bro fun wan share do sa nti du be ko share school for na afi abro fo na e kana do yi na that's wo wa ye ko do bra ware wa eyi de wo hwe no so de yeye wo hwe de yeye stand na oba jaye asam bebe da bi asam bebe da bi awade no na ngura enuchi enende esiwa no ye intense it se kateteto no ne ka awade e fa so ware ba ko ne esiwa no papa me hunu me nwa minyade na bibi fufuro bi sa wo bi o ayo ha na wo ha ka se ne wo mpa ne we ese ayi ka se ayi se wo tete no lo mi na wa wa eti etu da bi kra na de bema na wasi oba na esiwa edu adota mkrampa o se sa akodo wa se afu ama no akodo na se afu ase ama
And now, Obana was seen as you Bibia will see for on my Okoye near Matter said, yeah, oh, ye Bibia Mosse. Fair, not in so many John, only when you ask them more. So, baby. And the senior Bacchus are one man, one man, one upon a name. Two feeling a room of how much fine. I might be out there. It will do something I know about being one day. No, it is a colliding unit. That's a castle one. Senior Papa, I will promise you to me what I want betting cassette. Papa, we and one. Say, and dear, success, as you are, I know the actual. So, Papa, no Casa, a dim shama. Tiana, Titanian penny for me a Casama. No, it's over cat. They nephew back down and say, oh, back and easy. As a Jampano, or what when you know one can say, Papa, my banner trouble. Or do all right, I did your go away, no worry. Now you're fine. You come back one, I be a fossil, a while back on it as you are. Yo, yes, you are. Now, my men two folks, they never who says you are here, Mr. Papa Dr. Papa Dr. Shabber. The Castle of Mass on them, and the mobile book for Papa and Ranches any give up. My born worker. Can't be a woman mobile, no, we are. Would you tip about them? No, as a call, no, but I'm not no more. The Cromas and Japan. Mamma has you. Or share them on it. University. We need program grab a man. We are catch of answer. I'm man. Or not going to put my shut number of university. So, young and such one. We are hopeful. Me and Kuba Gamity again. Sister, we know on one more tongue. No one being no, no, just say. Then, or bow. No, sharp branch in the school. She says once school, their mother. Branching me, said then the sister who may be a branch and a tear, dear Benin. Send the woman may be quite here. Meaning, send your papa. That'd be a quite natural, you know. Young Cassania, Nemum. Yo, and Penny can say, Kusi or Lampanche. We never could run, no Bricade. So you give a room there. So, what could do? And now, Bricade and Vigan. You know, or come on, it's your papa. Name penny 40, a passion, and the worry, Baco, I don't know. Papa. Everybody never hold your movie as you were saying. Now, my member, our warrior no more. Now, we are Massan by Siway movie. Our what may bow in chain Abajibusi. A 7 be see our what. Minifi, Meka came in my Baba ran away. And teaching Baba away. Now, Mumbosi, I'm from good to know. The Baba ran a you are. Or by your Jumana or by Daddy. Ana or some will not what they are taken number of my dear. Ana or some worker wants them, not also a warrior. Who are our Jimmy Bano, 1 hour in a warrior. Senya, ye, could you be sick? Now you could go Japan, so one, and I'm a volcano. Correct. Sana never quick canoe. A one. And see, Sikana, my baby one. Sikanason. I'm a dear quiet maddy, the company. Sicaminians in the midday. And you see our one. And see, your gem fiatos. Mexico Cona and feed you. And I feel you. Yeah, the buffalo cocoa. As all you could see, I am a corner. And see, also need. Koko, we need that. We need Kaya, Kadibia, the Kusawa. Until I buy a do Honma, I would never see a cannon. A cannon, I would never see a cannon. The friend hour. You would buy a Kusawa. To a question is every day. Depend on that one or no to me.
So na ko so fio ya ba wa wo fio. Isi se na ma yeti no. Wo akoya akwa wo fio. Akoya ba wa wo. Ba wa wo fio. Ti na be sum e bi atua wa paka na. Odie no. Na papa no na itwa bie to so ana. Eno itwa bie to so. To fie to so na se be ba be pon ma awo ba. Be ba be pon. Ti fie so na ba be pon wo yi. Ti se obi ko ayim sana etu da bi ana obi ho no de ka no e ka no ntimi ntua bi ko na sa kwaje okura ka no ebi wo da bi ha memodi ono di koko na ma wo di pasa yomi enche no yomi enche na koko na eyi aya cha koko no nye ye no no ko bobi se awo nipa na wo ye koko no yomi enche no so no I pay 20 million amount oha 20 no I 40 enti bebi se be che koko no wo cha wo fa na bodika yes why you when you be that's wo die no wo die no what do you so enti okwa wo bana na se sika no a someone ho che na otu ko je fu ka wo waka ayi wo bana na se no sa na se wa me ba na be di wo nchen no se o pese wo waro no obetumi awa no o betumi awa no no e ba sa oba be ye no ho ade ma me na se debi onyo ho ade mo onu a we sa se bi onu se bi di o nyama japa die bi ko si se o bi twa sika no asa na wo onu o se bi enti obi kwa ho ba te se wa konkwa to mu kan ye se ye na nana mo kire obi ye bi o so obi adi obi ku sika no a abreko ususa ufono mama no wapate na bibia hawo ni achi akwa na ananani bi no akwa ho wo fio oninka efio ebia edno furu na udidi a wo me se na odi wo to ma menche didi oninka so bibiti edo akosho was anti eno na se dru edo se so ware a obi hu na so be so ware a obe hu ade ma nipa na makwade ne ka no obe hu na se onu na agi trade ade na se papa me wo ba ne de me ba ne trade me nga ho se wato kanti ene se no so ye ho tie pa o eka ene ka nya de bo eka ene kura bukura kan bukura tse ka ne kama se kan so sika mo din sika mo din to be di pondu pondu mukura wa gie no ho ejuma obeya ansa no nya sa no sika boto be enum ne akire na ka ne o sika fere boto be aduonu ne akire na pondu ko ponko ne sile du sika kese na obodin yi o te kune semboa ne kapre dama meji dama tuzire wa kasem wodi dama tuzire wodi dama tuzire dama ni iske modu ti dama no afi now I see anyi ni che wotenten no ko tu asi ese tu zo nya sem ka da bam dama tuzire iske bi e de mo yo baba pension no na meba ya hefo FPN online TV so na o hwe yen yi djumadi a o hwe yen eye TETE ATENPON na o hwe yen nia yesusu hu eye asiwa ene awowa aware eno na yedi mo nkombo yi asiwa no awom kakra ma ye na yebesa bam na yahwem ni yahwa awowa aware no makwaje bosia ewo agya konti ho bele me baba akoma agya konti ebra so se me ba no ware no o agya konti nsem enti agya konti na ba je me ba ni trade enya me kodwa a me wo me ba no a eno na watu de se awowa aware enti eno no mo ntire mo eno no papa me ba sisi ana ya hafo ya mumina kwa babio adaba jumadi so o hwayen wo FPN e wo YouTube na pi o basan hwayen e wo Facebook fa wadwen sre no etopono so na bresem ya bekenkan
sɛ bibi wɔ hɔ ɛkyerɛ wadwene a mpakyɛ ɛno nso kwato wɔ na yɛbɛdi mu nkɔmmɔ beretia bi emu baba awowa aseɛ nya ntuusa ɛnɛ yi nɛmafo yi ɛde borɔfo kakra na abɛtare ho na aseɛ ntu sɛnea wonwom na wosuaeɛ no nananom na wosua no wobɛkyerɛ me bɛsi awowa deɛ kwato apɔnkye na yɛ no na anyɛ hwee a ɔbɛwɔ ama aba na ɔkɔ bi de ayɛ nkwa papa ɛnɛ saa berɛ no wɔma yɛhunu sɛ mahyia awowa abɔfra no nyini na ɔso ɔnwaa me a ɔnni fɔ ɔfa ne ho di ɛnɛ nnamafoɔ yi ɛnɛ yɛbrɛ yi mu yi awowasie yi ɛkɔ so na ɔde borɔfodin bi atare ho kɔɔkye ɛno gye sɛ mehyɛ da nyɛ tikyafoɔ na ɔmo kyerɛ me kɔɔkye no n'ase ɛno mpra twɛ n'ani afi sɛ saa na n'aseteɛ deɛ menim apɔso mpakyɛw a sɛ mpra twɛ n'ani afie mpra twɛ n'ani afie nso ɛna nim kɔɔkye ɛno nso ɛne awowasie yi ɛgyina kwan baako so a sɛ awowasie ne kɔɔkye kwan ɛsesɛ kakra deɛ bɛdam saa papa boa me na mehwɛ susue wɔ mu na yɛhwɛ susuaso wɔ so sɛ susuaso nso yɛ adekora anaasɛ susuaso nso susue kakra a wɔ mu ne sɛ asiwa ne deɛ ɔkɔ fie kɔsrɛ deɛ ne ma ɔkɔ fie na ɔkɔsrɛ bidi mu ano ato ɔbaba yi so ɛwɔ fie papa ne maame anim eti betete na ma na nyini obi aba yi a mambrɛ kwa ne ma wa onyina ma wa eti ɛnna na ɛgya bi mu na ɔhye firi deɛ yɛtwa botom na ɔwurade yakobɔ mimi ne mo hwee papa ne mo hwee eti sɛ ba sɛ ɔtwa ɔmo ne a wotu ba wura fie hɔ papa sɛ ɛnna kɔhye bi nso ebinom yɛ godo kɔ maame ne papa hɔ na wokɔ adeɛ na ɛka kyerɛ wo yɛkɔtwa eyi mimi ne mo hwee wokɔ ebi to ka kyerɛ mimi ne mo hwee saa so nkɔmɔ mo di ɛhe fa na deɛ na wobɛka kyerɛ sɛ ne sɛ kane no deɛ wode kɔ maame no anim ɛno nso deɛ mo na momienu na moyɛ mo adeɛ moakyekyere mo adeɛ na moyɛ nsumase ɛti sɛ ɛyɛ yie a ɛyɛ yie ma mo anyɛ yie a menya asɛm bia ɛti sɛ mo sɛ kɔhye bi da ka wonyɛ ne kane si wa no mu papa asɛm bi asi o ka moyɛ ne kane si wa no ka bɛyɛ sen sɛ momienu bɛdi sumase papa maame mmɔ din na memmɔ kuro din mekuro ma ha metie a mebɛtoo maame bi a na yɛne no nekɔ so ne papa abayɛ pɛpɛpɛpɛ saa bɛrɛ mbɛto akwadaa no bɛyɛ sɛ mfeɛ du baako na wohwɛ ababaa no to ɛgu n'akyi a babum akwadaa no ho fɛ na aberanteɛ bi sii n'asiwa sɛ ɔhwɛ akwadaa no ma n'anyim no owie a onyina wawaa no yɛtena ase si nkonnwa sɛ maame no nka yɛbɛkɔ no hɔ nyɛ no kasa sɛ deɛ ɔyɛ no ɔmmoa akwadaa no nti ɔnyae yɛtena ase na badwene sɛ yɛ sɛ yɛnyae maame no de ne ba no atwa aberanteɛ no baa didi no ho a aba no yesu ka kyerɛ aberanteɛ no sɛ hwɛ ne maame no sɛ so o saa bɛ sɛ ɔbaa naa nso nante kɔ aberanteɛ no fie kɔgye sika o nanso n'ani so tetee no no ka kyerɛ aberanteɛ no sɛ ne maame no sɛ so medeɛ mempɛ wo wohwɛ me a wobɛtumi awaa me bɛma no dɔɔ mu sɛ nnɛ no aberanteɛ no bɛsan bɛhwɛ bio a aba menim bɛyɛ early 2000 no mu aberanteɛ no hwii mu bɛsi nnɛ ɛnyɛ kuro mu kɔ ne nansi hɔ bio nti deɛ ɛka yi wei maame no anim mu wɔsi no asiwa nanso wɔso wɔn waa no no maame no dɛn na woyɛ no nti asiwasie papa yɛnhyɛ nkura sɛ ɛnkɔ so ana yɛmu no ɛnam tɛ sɛ kakane aware a ne yɛfa so wade bi no na yɛ ɛkwan baako no no na yɛnhyɛ nkura sɛ kɔyɛ bi deɛ ɔmu bi no abɛyɛ ne mu akɔsi deɛ wɔ ne ɛkate wo wobɛyɛ deɛ a kane kora siwa no kora no papa ade wɔ sɛ obi kɔ anyem a na wɔwoyɛ no a ɛtumi si na siwa sɛ wowɔ ɔbaa na wowo na sɛ ɔbaa no ɔbaa ne ɔbaa mɛwaa wonya mmaa kora no wo asi na si ɔyɛ sɛ ɔba sɛ nabosu bɛyɛ sɛn nabosu bɛyɛ sɛn na sɛ ɔbaa no yɛ ɔbaa mɛwaa wɔsi na si ɔyɛ funu nti ɔtɔ no a wɔyɛ no
Esi wa yere no. And some number one E ma ho nya na de se kane no esi wa na ka se esi no. Ne o mpanifo bi atitu bi a omo enyi bi sikafo bi sikafo nesi. Nya papa hwe kwa ye nsem no bi no. Sikafo ne e pa eze oba ma emisa o fo so bi a obi a se de woni nyam no ne ba do di ba tun so a o po ase woni nyam. So pay di mi dia ba. Sabros bi as papa making o yenu mienu e wo na da. Na se kane de wa de mienu mi sano de. E ne kristosom e da abra de sadness. E na wa de mienu susu no. Ye ko mu se nye kristosum program na e ya hawo. Wa woni mienu mi sa ne na e ya hawo. Ti wo se kane de wa de wo ye djuma. Wa da ko je kwa e ko si ba ko. Wo ti chama wo mu yo djuma. The one you did at the fee. It's also you're in nine crowns over 7 minutes. That's what the great one you are going to Japadia with you. A person I will so with you. How a Japadia and Basso. You're doing it, you are the other. I did it. See, let's just say, Cadeno, a Suadam. Now I'm paying for teach you one. And they did size one. Ma wo mo wale e mo se ye yire wonu wo yire nti fine o ti mi hwe na yire to kata o ma o kan da do na anu ato so yo baba ma yamra nei die ya obi se me hwe o se no se si wana bia si wana na din na e fa to din na yasesa no me hwe ma wa wi school na se blo ko to djuma mo hwe djuma ku wi ama wale wo aba o ha be ne wom na ye hye nkura na ene brand yi ento aso nye ti se na ti na nanom ye ya na abrante kwa ape na mbasi so me so ape na me so me hwe djuma ikaka kwa papa de ma me no me so me de hwe baba wa kaka papa de ma me no be de hwe abrante ye se o ban ko school no wi a wa be wa me ye hye nkura send them a going to us. Ana ye tu buse omo yae. Mbarifo anka na mo share asiwase no. Eja say ye yi a komo ntu sa adwuma ma ye. So mo ko mo awu say asiwa na emmoa. Ade mo aka say mo nye sika. Abu asiwa pata ponche no. Let's say ye. Enye. It is so busy sa bless on pass say ohunu abaye bi. So go school. Na opese wo wi nti ofo no ma na obore ma ko university akọ school akese amena bore ma odina ko to adwuma mu na osu adwuma na apon no ho wi awa na akanya de papa anya de bone sase oba usu na ho ware na uni adwuma wo de gogo okunu kan ye to do ko to adwuma so su adwuma akaya de papa ni mo osu adwuma na no wi adwuma no pon no na fi wa ma pon ho na fi de pese ko yo ho ade na fi de do be ya me yere na me do ba fi na djuma ko se o so ba bo ame wo ifia ekele so do no se bi awo no le se djuma wo ko to machine ma no do ko to djuma mu ade pam ade o ko to mo ya se chop body o do ko abi so en no ni se kanya de no to nya ya en no ko ko sa be ni be gumu no kan na fo bi no ho en o bi so fo na to me ni wo din ko bo fo is on pe oh, and the board I see over the iPhone Pro 13 was wrong. I said 13 was wrong. 16. A little bit of what was basic 4,000. 5,000 amount. Oh, yeah, no, you come up. And what we are going to have credit, I will be so good. What do you so? Or the corner, you don't quite on your goal. What do you come up? Or you come for people, you come, you can't do good. Nasa, I know you have a talk. Beto muswa oni be wie na duma no asense de you no ka je papa afi ko phone atoma na na oni di ko no afi o fre na o ampa o se network onu ko network afi be na o che network ye o fre na o fa you oni kasa abo se won do ahe de no credit kasa se phone de ye issue as a young comobile. No baby, o young comobile. When I wish you nothing up, oh, I find
Papa, ese mo kosoro. Ese bi na ese mo kokodi ye wa awarisem. Papa, ese wo e di adam bo bawo. Onu de so kokko ba bi ko kokunu. Kokunu ba ara yi o de abodam kura kokko de dam ti da bi. Wa kwashe ego na ijana. Manu kon be. Manu to pray. So oja shi oja ma o fa be o fa na ko. So di tunu ni mu de. On Manchester. Papa. Wa no kan o tu haza papi. That's so ya. Eti afutu a wo de betu ofo. Na o de e betu wo na wo be ware fufu. Tu na ma foi fu mame na aka me sima ndungro. Na pasima ndum tu ofo mame na pe me genkan. Abije kakra na ye nhwe ne ya betumi. Se me nya godro se me hwa baba bi. Me hwa brantie bi. School. Me hwa na dwuma. Me de ne kwa gbochire. Papa nsem wo ho. Me no ba ba si a wo twa ticket. Ama be ma kodro abrochire a. Be ma kodro abrochire. Be ma na ba bi ma oba na dwendwene ho ama ba na wu. Obo. Ono ne papa nko Libya. No twa ticket de ma no se wo na be ma to de fakọ. Frekora oba na be trust atwen na. Oba na wu be yemfie miensa se bie na ni. Wo. Shewu ya. Papa, tu na mo foi fu mame na ye nhwe se on be ko so ayere ni na say ye de yadwuma ne se education, entertain and inform. Yo, I just said we do assess and then ye may ni o fa so mu so ye. No mu ye na e kwa fofu bi so. And dem dey biri ani. Ya ye hu ni. Na dem tu for the say. Sen kai de be ya. Sa ni kana kasa sa wo de o he no. Amo fie le duma. Na wo da wa no. Ko nyai. Kajai. So wo bibi de ye na emfa nya wa de fa cha no. And they look to which channel we are with one year. They said the kitty said, me sure ma waro. I want to win you for the more the other one. Never one out here in the end, say, or consider pen now I did the year. No, and yet, and yes, I bet in so I shop one when you are in fish roll. No, because of me or doing what they had a cat. No more the question as I saw one while now in your day. Ewu ne abadam akomatie ebe edeba nti so say so what you be na so no baby so this one na so na ye so ba ko ti big so ti big so kakra na e pre hom fa ko shi say o no na wi a o shi aduma wi a o kwa ko wa Yo papa me da mo banche me na papa wole ma yan kan anyinche wi na wi a ase me se wum na papa se we ahia ya ma ji se ye sanje bre kan ho asem bi o de e he you with me every oba akoma se ye bi ato me ore ma yan kwa ja ni tero mra wi na wi na simana kakra ka no ya he se e betumi de atupu kakra se